ye bewu dia ena sempa no a me ne wo beche no matodin se ene na enwuma papa bɛyi ena edi wachi ede akoro uwu enwuma papa bɛyi. Our main quote ami gina so ami edi di nkomoro eye Revelation chapter 14 verse number 13. Osin shirani awufu a wawufi awurade mu sese ekoi na honhom ne so on behum ye firo mu brem na on mu nnwuma edi won machi. We ne ye main quote a me gina so eno akasa na me dika bisawo ana ye bisi an wo se ye jutum si ye bewu dia ene na enwuma papa bɛyi ana ye hia yi edi ya chi edi akọ ma me nka wasɛm bi yem kwanfie a ekita ye our limit. Yes, our days are numbered. Our days are numbered on this earth. Yem kwanfie no. God will bless you. Is your good words going to follow you till death? God bless you. Yen shall be Job chapter 16 verse number 22. Job chapter 16 verse number 22. Adofenom ewiase we na yetimo no. Asem da nipa so. Metwodia sometimes me translate din na me twene me wie ye ene mabrabo se enti mi bewu amanwuma papa di machi emprempra braba mi wo mu enti awurade be fa so dia consider me na evangelist. Sometimes I sit down and calculate all these things. Me transisi ana me twene nyama bebre ho. Minim se onso o hwe me odwene nyama bebre ho. Se wonwene nkosa me serew firinde efato wadwene ede wakoma so. Ubewu amanwuma papa ede wachi eye question. Obra so a enwuma papa ede edi wachi ede wako. Job chapter 16 verse number 22. Adofrom yenhwe asem ketewa bi atworo no kano ha. Obekuya, God bless you. Job 16:22. What say? Emfia ewo ano no ebeduru. Na meko okwan a mensan emma ebio. Emfia ewo ano no ebeduru. Meko kwan a mensan emma bio. Job ebie me no mienu yadwenem ene yakomam ewo ha me dofo nyabotre ne tie me. Job say mema yene a yehia wo platform kesi esu nyina ntiase yese yen kwanfie ya ekita yesesia yen kwanfie ekita ye no ewa no se ka se bibi wa no a that means it has an end. It has an end. Ewo bra ewurade ahye ede ato ebeduru. So obi ka se wo konkran ya ofiri kumase konkran ya ne ka ne tu okumase ya enye den ya ebeduru nkran amena si afirike pachoti nkomudi. So obi ka se o tu kwan akonkran kumase tamali enye den ya ne ka no flight or fire no ebeduru amena si afiri flight ni. Se obi body ti to se eda wei metu kwai
Mefra Bruchira ba Ghana. Mefri Ghana ako Togo. Mefri Ghana ako Aburuchire. Mefri ha meko ha. Date no oye den. Se 17th April. Ebeso. Amotu kwai. Enti Kristo Yesu anum asem wone nam Job so ka kire yen se ma me dofo brother a me ne wahia yen kwan fie kita ye aye de ti asase we so o hwem anwumere yi e ma wadwenem wona nwene ho ai last week ni sa dwene na ma otirim anopa nyina sa dwene we ma otirim enso ekura de se anwumere yi me mekao memfa nanum asem so meka ye se yen kwan fie aye limited mami aye limited o hwame hwemfie wanya sesie obu 37 obu 28 obu 32 obu 50 plus obu less than 70 obu 70 plus obu more than that obi anya 90 obi anya 65 tienie obi ewo 17 wose ewurade nyansam ni ni ndie mu no enkwamfi ama me ewurade ahama wo no ebeduru mimi aba mame hana 8@gmail.com ewurade se menka nkere wo se enkwamfi a wahye ede ato ho ama wo asase we so no ebedu obajo asofaya owura me life ewurade asam se menka nkere wo se enkwamfi a wahye ede ama wo na dodo a ubedi no asase we so no it has an end. Obelidia, Abigail, Mommy Mary, Mommy Jadet, Madam Kate, dodo minimudi na menemo bompaye, dodo minimudi na menemo che urade asem. Some new tech, God bless you. Urade asem say, memfantu ye nyina yanim. Yam kwamfia odi amaye no. Ade achia ye di birthday. Obenita, tie nkomoni yo. Ade achia ye di birthday. Ade achia ye dware ye ku enwuma so. Me de mani esi da bi ami esi so. Me de madwena to business bi a me ye so. Ma hye oba bi bo se me ware no. Ma hye ma konta bo se me yesi ama no. Ma hye asema si bo me ye se me dofo. Our days has been numbered. Wase enkwamfia ekitai wa asase so no wa no ebedu DJ 7GH awurade asemene enkwamfia awurade asusu ama wo no wa no yes said ye na no memerenda ye ko obi ayie na ye ko su twa agyaadwo na ye jam no su ye no said ye hunu se woda ho na yakogya na yakoto na twene samampom no etamu okamwa yenso ebibeto ye na medofo amene wahia wo life so ahobrasiem se eto a enwuma bei na edi wachi enwuma bei na edi wachi enwuma bei so enti eyenwuma papa na wodi ko hia Kristo ananwuma bone bonsam de ewure ni patirim se se nipa nwuo se de anyo na se ebinum kra de onoma bra boto chacha obi wu pa na boys de omo ye ewo asie ye kan say eye na se obi ebi kra timi bubu adaka na ifunu no abehwe fom na ni wure fi se wono nso nkwamfie bedura no ama nipa desani aye ne sabi Yesu Kristo se menka nkire wo se won nkwamfie beduru wona wahye ede ama wo no ebedura no ebeduro
ebedu iti wote asie yi ana yete asie no ebetumi a medofo momyemfa Yesu Kristo yenyi nyuma papa di yemfa nyuma pa moye bra ewa atiasefo asase so ababa wa wonsum Kristo eba chaw na wafa wiase abobo unkwamfie ewo hye ewa no edura wontrata edura wontrawo and wontrata memenda edimanim ye memenda ene ye dwoada ebenada okuara memenda we ya yekusie me nana yekusie no mini kuma sentia ye no mindimi nkobi obetena asase so wanyina che ne breson ye no ya kan na fra awufuo ho oko nunyuma di nachi abrabo obebo ye edi nachi de ye papa se ye bone edi nachi enti Kristo Yesu edoye ya hia yi no ana onam na asem so etu yefo wa ha se yemfia ewa no no ebedu na edura yebekọ kwan bi a yensa yachi emati asefo asase so obi timi ni hye na adwene mo se mi wu ko ba bie mu a meye wi obi timi de hye na adwene mo se mi wu ko ba bie mu a anamo wi ne metu anase mi wu a asimasi me ma ne mfa majapade oba ho a me ba be hawadwene Bible say se uwu se kinkire yi a unya akwanya ensa matters for asase so inipa so FM ewa ha enti se yentime nsa ma asase so dia na kurofoforo a Yesu Kristo asiesie no emu ahotefo no beko ho na boyefo nso akohuna mane ewa asamado atemuda odomu nyina sa koguje mo dia ene ne hu behia se yehwe ya kwai ene abraboye medofo obi pie life no so a entwamu nko na owuo eyi onipa abrabo mahintasem na Satan we dadafo to the sense ene wayi wo hu ene owuo hu adwene afiri nipa trim sei etu onipa da sori a wonwene se daache obeka owuo ahwe ene yafum wiase ene yapo Kristo ene na asem afiri abrabom etu obedwone life a no ohwehwe nkom hye kira kwai obeturo ni din akoso amage enkran ya bene wa takorade Madam Faustina USA akwasi pra ono so Germany se di na wo twera ba no yemfanye dai bisa ho se enti ubewu ama Kristo anase ubewu ama wiase ubewu ama Kristo anase ubewu ama wiase se Kristo eba asase wesu siesie na se bo wote ase a enti wo kra no ubenya nkwa wabrabo nyina so unwuma wo ene be kire enti Job ami ati ase se yankwa mfie ewa no ebedu na ebetu kwaya yensa ma wiase biem ede ne manso semu Job nguma ami ati ase se asase we so ya nkyene bo etamo kama yebefiri so ade na wote so a wotwe manso asase ya tiso yi yebefiri so ade na onu obi enkasa asase ya tiso yi adwapade a ye nyina no ebedu bebi no ebedane amanfo ade na odi atirimoden ebo obra braden fa bonen che asase ya tiso yi waso yankwa mfie no ewa no a wotwa hye ato ho a eduru ho a yentimi nsa ho enso obi na nwene hu osori anu oti we bees
obehye saa obebo krono saa obebo adwama saa obetu nduro saa abraba wobo nyina ye wiase ewiase na abrawo samene se obi wu ma wiase a ne kra bedia wreho ewa asamado so obi wu ma wiase a ne kra ho kyere no ewa asamado enti media yi so se awurade deduani a na humoburu bia asome so se mfa nkwagesem emfa media so ma akra eti mesra dodo a yahia se Yesu Kristo wono ena ye nkwagye ewura se wonim no a medofo hwehwe na kira kwa na gini dio na de wonim Kristo na Yesu Kristo ni na brabom no omobo woyemo chiri nipa bia sikani a Yesu Kristo ni na brabom masa ohiani a oda sumina sokran ne so won faso chi sikani a Yesu Kristo ni wa brabom obi a Kristo ni wa brabom ewiase una yi nipa wo mobo enti utie mi na me ni wa hia yi no mese ma se matuden se enti ubewu amanyuma papa edi wachi Deacon Andrews, God bless you. Abradensha ubewu ewo Kristo ubewu amawurade ana ubewu amawiase. Hallelujah. Yanhwe asem ewo 1 Kings chapter 2 verse number 1. Ebra Job kan saa no. Wose wonipa nkwamfie. Ye bra wa hyaman no. Ewo baby ekopem. Na edura yebetu kwa bia yensa ma atasfasa asesu biem. Enti David said ye Job kan no ebito no. Yanhwe ho asem. 1 Kings chapter 2 verse number 1. 1 Kings chapter 2 verse number 1. Hwa awrawo sem bia David ekan. 1 Kings chapter 2 verse number 1. Yentie. Wase David nensamanse eni ni wuo. Orofo mepacho ene nkomo no a menimu die no eye nkomo a esa ya wrehosam ede ma menu mienu. Is your good deeds going to follow you when you die? It's a question. Enyuma pa na ebedi wachi anase enyuma bone uwu wachi. Yanhwe asem a David kind of 1 Kings chapter 2 was see David nensamanse eni ne wuo. Ewiase adofonom Kristo ma adofonom ayehia mu. Ade ba ko a mahuna eya wurehosam pa ewo enipa abra bomba akonie. Onipa siso a obeha no ho saa besori ahomache bebre adwumaden emu mfifire obeye adwumaden saa beye adwumaden saa ne nkwa na nyina obebre saa afi obesisi adai aye japade bebiri adwapade oye nyina no aduru bra oye well no medano a esinkran Central Hill ayemeyere dia diesi how they say la boni and also your boys quarters mediama madam for asimesi cause menhia na nkabra bon mentimi ambo mewo 4 plot 1 acre eda eye kumase anase ewu kumase
atonsu area eno nso me de che me wofa me wo dan miensa eno so efe pa eno nso so ewu Kumase eno nso me de ma me ma me wo bi e wo Takoradi eno nso me de che abusua me wo bi e wo Tamale eno nso me de mani pass meshi ne kasia wa pake di si garage de taya dwo de ehodin wom nipa yi obeya wo no acheche no fefefe onu amu a obre ne mogya ani na oye ese japade we nyina well no ni dinka ho me se me dofo sa wo hweme a me no Awurade asem so etu ye ho fo na wabra ba wo bo no wadwene Kristo adwen abata ho u Kristo suma akwantu a wutuo no wadwene daache enkwagye e de aka ho enipa nsehwe enipa bija ebinom e wa ha ewiase ajapade a nipa no beye nyina no we na wo ye no onu amu di nka ho adentia efise enya de se onipa wu a ye de ajapade bi eja no kwae ama no konse do enti ena kakra kaye e watasefo asase isu no bedofo de wo bru mogani epenyina ebetumi a fa Kristo asem bata ho na de Kristo asem kire ewo ye dada setenemu no bomoden se wo fam de no de obetimi bia obeyo na ayenkaya wa Awurade anim na osuru bom na asase gyeso a otene ne abrabo ene unyuma pa obede na di wa asase we so no etimi akasa ama hallelujah enti Job se yan kwanfia ekita ya asase so no ewo bebi a ebeduro wodi nya wiase sika nyina mpempem na sika no a wanya no wodi o yare akọ hospital a ne boarding di aduane a eye kama nunsu a eye well treated daka papam wodi o specialist ya o treatiw me ka kire o se emfie a Awurade ahyama no ebedura no hwesikafo a ebe wiase eni kuroduam a yenim bidin dodo no ante ase omo bre so ye no they couldn't survive, they all perish. It is a wo hweme na wanya baby agini a me pa cho one day eje 2 days, one day you are tired, your alarm, your clock will alarm says anamokano, your bell shall ring, will watch ebebo kananana na wani abie sayare sabia na wani abie efia na wani abie onipa bia obewu a wani bie ndise wani bie saa na wahunu se afi wasura bie na owu bofo abegina wonche se onwuma a wo beye no eye papa Awurade bofo ne ba befa wo akoro se wabra bonya owu bofo a woya bonsamfo amochemo seso no na oma be pekew na omude ukọ enti ade achi ade asan enipa yenkwanfie so ote enti asemu a David kan ye wose David nsamanse eni niwuo nsamanse wo oye wo na chi no na ne braso a obiwo yentie wose afei David ena ebene se obewuo no o hye ne ba Solomon se medie
me ko asase sofo nyina kwan. Ebacho ohini David yo. O kai David abakosem. No ya bofra o. David was a young boy. David was a young boy. Aye wo no. Na oti wire mu a ohwe ni papa nwan. David was a clever. David was a brave man. David walked with God. The most handsome person. One of the handsome person in Israel. He had faith in Christ. Na braba obebo ye Bible say owo wire mu no sensisire ne moabone beche ne papa nwane bia onfatu onfahwe wote na hoɔden egina ekonje ne papa nwan ene ne moa efiri emoabone nsem ono na otimi gina Goliath enim Israel tamfo kese na Goliath kan ho a ne nipa nyina koda no David timi gina Goliath enim konkodin etwa David ti ayi Goliath ti. David fought a good fight during his time, ancient time in Israel. Ojina konkodin shisha no so kon okumu domperema. David ba now wa shisha no about him say yes bemeni ne seka bonata so oyokumu domperema okufuni tini ani ya bona manane say okufuni David okufuni. Goswe, good evening. Ekukuruhwiase ne obre wodo ene amane huna wo hunu ye ewo atafo ne atamfo nsam nyina no Awurade ma na sonwie ni nyina achi no David be ye the king of Israel obone bra ewo ahodwom wonya sonwie ewo Kristo nase nanso se asetena pa Awurade de man ni nyina achi David anchine bo. The Bible say ne na eben say obewuo no. David emre son say obewuo no. Mame bear in mind me nua ba me ne wahia fa hye utrim say owuo eda ho ma me no omienu. It will be very careful. Ubewu. It is shawabera boye. Nana, God bless you. Ube can washe. Said you want to say a binum ewu na yes won ne be process at the tarabe bino. The same process a better ye. Na o kwa inyuma pay in the biduachi. Obi ti meka se ai media o munya masem media medeme ho miko kwa so koko no aso no nya bibia se ni nipadua Awurade de nipadua ma but won kan che o se fire bone ma me ya wote mpratwim na mpratwim ti yetufu atu awuntie na adwaman na aso bebo no onkwamfie ebedu. Your days have been numbered. Brother, won't go and be. Media me di nyuma bone na bebo me bra media metene sumu medi bone mekum nipa metu nyinsa gu mese nkrofo mede nkrofo bekọ adoso media tumfo amintie mapo madwen pose media wo ya me bone a me mfanche me bodu akun de bia no me ya frɛ me amfamfiri bonsam kura twa no suro me medofo hunu se onkwamfia ewa no ebedu opon de David nya ye nyina achi o David abrabo bebo ye nyina achi o transe dako o hwe ni nipaduam yare abesue no so o hwe nipadua na ni nhye da hunade ye o hwe nipadua ahoɔden a na wɔwɔ ya no otimi di tua na monkoba na otimi bɔ no mra ne se meye bema no afi ni nyina hojo na sirim huma nyina hojo ontimi ne ma na bio wo so adie mu ana wo so ukura poma so be dware age se mema ene be pagya David
ena yede na kotena dwaye na ye dware no medofo akesesem emfamfa so mere nipa it will be wu amanyuma padi wachi obete ye kana se baabi a omo bo matwo no omo ye training no gym center and wo matwo no wo matwo ni nyina okugina owie akodi ahyewo ni bi achi bodyguard ahyewo police it is obedient se nhunu na se sane pakoro na ntua ka no ono na aye gangalia no abo no agye ho de ma o de ama ahyewo ni no so agye ne percentage why so anya duma pe ye wose wo bia beka wo ahwe na enwuma bi edi nipa achi enwuma bi edi nipa achi enti David ka kire ne ba Solomon se medie me beko asase sofuo nyina akwai a journey of all people asase sofuo nyina akwai president ko ministers ekobi magistrate tierio ehemfo namso ensafo ahen enamso oba na henie mu asem na meka no bonkum henewu o nyina bekobi ensafo ahen nifa hen chacha wo hen anonom sa hen baamu hen se ka baamu hina baamu wo baabia yesie hemfo obekọ na ensafo abese 75 ekura no wo so no che baamu hen esiye kura ye wo ho hene wo ho esiye o ye wo ho hemfo ewo ho a se wunya de hye a ye mfa wo nko ho da na asase be na chirifunu yesie wo asie ayi ehemfo asie yi o se yesie wo adehye asie yi o se yesie wo baabi asikafo ni you will go wunuma wa braba wo be boy ye wunuma your deeds shall follow you. Revelation chapter 40 verse number 13. Your deeds shall follow you. Me ko tun me gina ho ne me ki no. Na we de me bie wadwene ni. David say me ba be ko asase sofuo nyina kwai. Asase sofuo nyina kwai. Either we like it or not, we will all die. Asase sofuo nyina kwai. David kan say me be ko asase sofuo nyina kwai. Enti me ba ye din wo Kristum defa urade asemanante. Se wudi na hyede so a obeboa. David wrote this at the my me ko asase sofuo nyina kwai. Enti asase sofuo nyina kwa no obi akobi. Na kwanye nipa befa so obekoro no eno nsu na ehu no. Obu horo mu a ka ene de ne behwewo ama na firi mu. Obu horo mu a eja tanka be pai ama mu ja no ato abe pete ne so na ahye nte se de esisi enkrofo akwan so. Obu horo mu a owo na dwumam ka ba be pem ne na yi akuno awo ne shop ebra won kofro ka. Obu ho a ensuo ne be fa no. Obu horo mu a obi ne bebo ne dua akuno. Obu horo mu a heart attack, cardiac arrest, and a betcheno amena wu. Obu ono mwa, ye di tuyo de bebono, obu ono mwa, ye de sekai, ene bekuno, obu ono mwa, ye be pane se kromfo, na ano mishwe video be me wera hoi, lady be status. Na umakum nipa bi nipa no, so omu bonu, omu chie no, ana so omu wane siko sedentu, ayembere no nyangu yo, ana omu de obitamu bo, udidi afache, obitamu bo, ana watena kwa na so, and what the body bunity quancrano, what the bokwe, say the particular editing, editing, what the boom what the boot trim same trini peche, Emma Nipano Mujani now bo petin who go no home, na Nipana many go, what Nipano so say you, and what tam bo kunkuma bo, the unsabit me a shear, and what the bo a brantinity, what the bonitrims are pechinitino. Baby a nipa dwene duro no a wudie mmoroso a chiwadie mum a wudie mmoroso
Na sa nipa ya yade bo abobo ni ti so apeche ni ewo na wawo ne de enya urade asem o onwuma wabra ba abeboye ena edi wachi wankasa kwan afa so owu ye meka akire wo meka ya kire omte be se medofo ebrewe ya bra masa enya nkom hyasem fatu babi fankon hyem ni gu babi prophesize fatu babi. Think about your life, your end time, the end time. Think about the end time. Ube wa benya nkwa, ube wa ma kristo, ube wa ma wudia kwankwaje nwumem, eti ube wa ma nyuma papa di wachi, ube wu ama abofo abesoaw ede wo akọ Abraham kukum anase seta abofo ne befaw. We sala Maria masaji tie nkomoni yo na ebreye ninka so, ebreye ninka so. Media wura wona kan sem we ewo media ne so ne efisa toda mitimi transidin ena me yempa bosa ma ne bono miensa be basire mu no everyday me yempa bo etia toda honkonkron de nsama kire me saa na obie ma dwene mu ko akiri saa na me hwe niema eba ene nipa braba ye wom sei ene sura yensura urade ene hanya abawiase a wone Christ nipa hwehwe akira kwanse ye bagina di na waboy na meto ada me wura ho se honkonkron ba mu na honhom no left wo so na okra no di adanse na ekoba bi a esese ko Kristo mu sha na hwe enipa braba de ti asase we so a wutumi se nipa mobo ubewu minu mienu bewu amenyuma pa di achi wase David na ben se obewu no o ka kire ne ba Solomon se me de me ko asase sufuo nyina kwan, a journey of no return, a journey of all people. Asase sufuo nyina kwan me ba be ko etifa ho to awurade so. Edano David bonani anu wosu was it is said ye nyina na me so me brebe so ma wu. And then David ya tuye ni yehuno. David ni yehuno. Edan ya wusi ye aye a tourist area. Ana brofo no apache na be tourist no masi dan ahweje sa. Ye brebe so ye beko ne sei. Ye brebe so ye beko na ye beko ne sei. Revelation chapter 14 yanka hono mfangurem me bone tell and I mean chebebre me bone tell mean chebebre. Revelation chapter 14 verse number 30 tie David ne bra so ye no okoe na ne nyuma edi na chi enyuma pa obeye yenti ono nso ekonya baby papa etnai ne kra ewa homegie pam tie Revelation chapter 14 verse number 13 John say meti ne bi free soro ya eka se hwere enhira ne awufo a wawu awurade mu efri sei ekoi na honhom ne se ane wo be home efri won brem na won mu nyuma edi won machi. Pachuti ngumuni yo we ya awurade asem wase enhira ne awufo a wawu ewo awurade mu efiri sei ekuri na honhon konkron se ame obe home efiri won mu brem na won mu nyuma eti won machi. Enhira ne awufo a wawu ewo awurade mu efiri sei ekui. Sa wo hwe key verse no a ye fa no baako enhira ne awufo a wawu
awurade mu efiri seesei eko enhyira ne awufo a wawu ewo awurade mu efiri seesei eko se ohwe ewiase we na yetimu ene asetena brabo a ebinum ebo a eyawreho ene ohwe wiase we ya bibiri enguma kristo bibiri enguma kristo obo no mo a na wawuni kuro no bom so what I say wawuni kuro no bom na onipa wawu kuro no bom na kire se wo no wanwu ama kristo wasi nhyirane won nipa wawu ewa awurade mu na kire se nipa no wabone bra ewo kristo believer wade na bra bo she kristo nsa eye kristo apede wo kristo awurade se nipa no wona nhyira no obi wo life we so onkwa asore obi wo life we so onkwa asore sisa na wonkwa asore se wo ka wonsa go obu a wanhu wo kristo mu bra wonkwa asore se wa ma kristo mu no amaye ni nnwuma wanya ne ye papa wuwu a me pa achew papa na wo ye no abonten no abonefo kura ye papa dimvanche utrim se uti wiase wonkwa asore wo be ye papa akọ heaven akọ kristo enya dwuma e ma bonsam sisi waso eya wonbone na dada wo eya wonbone na dada wo wasi nhyirane woni pa anase nhyirane nkrofo a wawu awurade mu nhyirane awufo a wawu awurade mu nhyirane awufo a wawu awurade mu edisi obi wu ewa adwamamomu a wawu awurade mu bema timi ekofo de oba ekohye ye kan say guest house numu nura hodo nyina ejina oba eso saa obepem 2 hours 3 hours bra de ne how obi aye saa bia ma wawu saa nkrofo no mu wo saa kwanso nyina no omanwu ama kristo said the relation e kano ebi ye nkokorafo ebi oba bi kura timi kotare obi kunu ho na kikiri na alama soa ne abono oba afia no abewu wanwu ama kristo obi timi kokoro no bo koro no okọ ne tu akoka no oba ya no abewu wanwu ama kristo wawu koro no bom zora se wawu koro no bom obi timi no obi nya asem na asem na duaba piem na mpa dua na nya no na wawu ahoboni na ekum efise udifo ahoboni wo mudi asem edise wo mudi asem na udifo adua na liba na bo wo no ebenya ho ana so wonti kristo ti dua na nya wo ekum wo no wo anwa ma kristo obi ahawoni wo ba ahawoni saa ebe wiase na esi achi no na frede no wawu ya no wanwu ma kristo obi timi ko wura no akobu dua na dua na kasa no wawu ubeko no na oni kristo ntam na enye onukuro ya wowensa bible say wanwu ma kristo na obi a ubewu ma wiase bia no wudi nkwaje wo kristo eti yesu kristo no masam se enhyane awufo a wawu ewa awurade mu efiri seesei ekro de bia ade achi sanyina medofo inipa wu de bia ade every blessed day ade bechi bia no sa kwantuo we inipa tu sa kwantuo owu akwantuo every blessed day obi ko because it is a journey of no return, a journey of all men, all people, all human beings on this earth. It did be adia bese bia enipa tu sa kwa. Mami, wouldn't da obeko. You don't know. Sister, wouldn't da obeko. Brother, oh life for us, oh shame. Wouldn't da obeko on say go bo. You don't know because human hintasam ebreko onipa de bewuo no wunnim. But God can show you a little signs about your death
ubetima so ho dae oni padua no ni niam bi kura betima kire doctor betima prove akire obete da do be kono you may not know because e hintasem eti oni ba bia me de wo share wo life so bia no fa nyuma papa ebobra se nyuma papa nka ho na da be ka wo se go bo no se bofo ni be gina won chen wo bofo ni be gina won chen na wo nyuma anya correct ya medofo ube bonsam obi ewu ehuna mane tie wase enhira ne ewufu a wawu awurade mu efri sabere eko na hom na se wono be home they will rest on be home efri wo mu brem obi a awurade asem nti o teteye o fa manem wo huna mane awurade asem ti wo gie no gwase awurade asem ti nipa ta wani wo wiase we mu no wo be home efri wo brem evangelist me Euradi Yesu Kristo di mu nti me sende mi wu a minim se Euradi di mu nti me hom afiri mi birem efiri se enwuma pa edi machi sa nso na wo life no so a wodi Euradi asem no kwere bebo bra na wodi Euradi mu suro ananti biara wo achi obehome enene bia wo huna mane but I can tell you say or I can assure you in Christ's word say wo obehome asudwe home na kire say yo nipa bebre wono mo a omewuwu a omunya homeje emfa ma wo kra we se wonya ka on sagu bo a mi wo sika eno no nka hwe e wo e kan say onipa wu achi sa awo ya bede down ya ye decoration fe wadaka ye different wamna ye different obo ma ye kusie no a wo de me se wo de fa setena fe gi wani na bobra bia wo pe na ka kire me se uwu a wo se kotoa anigye so wa sama do so wabra bonya wo benu ho you will suffer after death. You will suffer after death. Jodia brabo boni ebone bra wo wiase wem na wonfa Yesu Kristo sane kra na gyenkwa anade ofa Kristo na wodi nyamesom pa kan say wodi nyamesom katakata nani na opa mu ahode na wonfa nyamesom pa mo ne bra no obe regret it after death. Wodi ye ka buasom nua na mo obi na dan kan kire say atemu obi ani ho uwa na asa bagiwani nyaska na fa toto cash na ye de ope wensa pema ba ko hwibra fanta de hye bone tena sase we so yo hu gwa bonten bubadwama rofrof ko chichiri obi na se obi nyina so gemi ko so te ase tunyin sentugu kankrofo wonsam se wo sofo hihye adwuma bi na fa di obi fa zane nkontompo bo bra e wo wiase na pe hu na mfam adwapade ma wo ho fa nduro tuo ene abosonsom ehwawa wo wiase na mesu wakra ewo yaw mu efise wo nipa wo bossa abra ni bia no na wie ye wo saye ni wachi enti se ye pe enkwa na ye wachi no se ye pe se Yesu Kristo ma ye kra na homeje ye papa ewo ye wachi a fanyuma papa enyuma pa mbini sai enyuma pa ya Yesu Kristo die skon ebini sai wose do yonko so obi wosika pa je me ko so ta se wosika Yesu oni bi obi bet wono nkwa ne didie nyanka ne nwisia ne a prison for ne go to hospitals na ko hwe nipa ma ne omuhunu ko hwe nipa bi ama ne omuhunu na nipa bi no madi nkomo bi na mesre awurade de man hye awurade moa no no ma na hoden na nani suade huna wasusuo no emmeremu ebinim nya sika nya na nsan TikTok abrantie bi ne BMW akohye yeseka no woto no 15 billion Ghana cedis 15 billion Ghana cedis BMW ka ni jato mashe 15 billion omunya sika no makọ baabi a ahyewofo magu omo ya hyehye omo ahwehwem
na omu tuska gu omoso wan obi anya sika hwabra bode bo obi sika odi street ne so twim hwensa de ne bode entuoma ntoa de because what you say obi di sika pema obi di sika towik obi di sika tones abode abo wig baako obi timi to be 15 million old currency 2000 Ghana cedis na so obi eye kristoni na se wode ne bremu aba bo adwisia ne nyanka support awurade adwuma wo se nipa no woni ngwa wo kristo se nipa na de ahote abrabo bata ho kakra bi pe Yesu Kristo begina koda himiem bisa de awurade be si ho no eno no obo ho modern so wo ye no it is a wunsia ya sua na se bonya me so mpa ho modern mo a awurade fa so agye ema ne tumi ne beka ye ho na daachi enwuma pa wei a wode di enipa bi achi no eno nso so ebia di achi wase nhyira ne awufo a umawu ewa awurade mu 3000 Ghana cedis on let's say no 3000 let's say 300 million emi obi timi kwato nwini sa ne 300 million ne guni tre so yenka se woto ade a ne boden eye ho a eye boni o na emom o ye sa no dwini afoforo ho se wo ye kristo ni o ye sa no nti wo conscience kire wo sei mina mfam sika nkoma sofo ni awurade mfa bɔ ne nkyɛw mina mfam sika nkoma sofo ni waka bia awurade Yesu Kristo mfa bɔ ne nkyɛw. May God forgive your sin. Awurade mfa bɔ ne nkyɛw sɛ wutimi bie wa no kasa no sɛ mfam sika nkoma sofo ni mina mfam sika nkɔboa evangelism mina mfam sika nkɔboa enyanka mina mfam sika enkoboa prisoni mina mfam sika enkoboa ho awurade waka bia awurade Yesu Kristo hu mobɔ na o man onfa bɔ ne nkyɛw na ye kanwuma pa ene de obi sifie atom de nsafo agu bagim e de akogya bontinsuni o mabusuani bia mpo metenam ono onfa ma hai onfa mu obi ntinam ana ententan ne ayi agye dana boso obi abie shop ni pepe adwuma ye so nya na adwen se obefa obi mpo ana watua ne ka Bible say di obewuo na odi nyuma papa ebewuo no wona na obehome ewo Kristo Yesu obi agye Yesu Kristo adi eti Awurade fie asori adwuma bie no ono odi ne ho hyem asori fo program dwuma die bie no ono ma odi ne ho hyem oya baba wa oko school oya branche oko school enteko obedi akire o brani adaje wa ahoden ene ebosia kro bebo na akodi akire yese ekontako se wa ya bo se wa ya bo ifri baby na ya bo se wa ya bo nanso asore ahihye anwumre sore a yese kwe yebesua adwom to omaja ometie omesua ena hunhun konkon abanimu ayebirbi. Revelation chapter 14 verse number 13 medofo me say enti ye bekan wo wahwe emanwuma papa di achi enwuma papa good deeds edawu bewuo no enwuma pa ebedi wachi eti ye bedi wo dance ye se mami asmesi papa asmesi na setas asi obeti ye onu obeyira nkodada ana sa dance ye no enye nipa na ebedi no ohu eya abofo osoro abofo ene ebedi sa dance ye no onipa no mu de se de wo no wusi bo bra nipa pe wasem ana oka wasempa but abofo ani mu de ho de no mercy nti sa dance pa bi bedi wachi ankwata obi kuro nkotu yinse mu
mamu obia duada menkwajeje abrantie bia sika ni obia woni Kristo ma asem na America no obia woni Kristo wa asem na America mi wi ameba Kristo fo no so wa magi Kristo ani ni uwu a edi sa dance abofo betima dibi wo ho abofo betima dibi wo ho eti uba wi ase no eti un chankontompo onko zan obi uba wi ase no obi di adwuma ma wutimi di mu no kore uba wi ase no obi efa wo so eko wi ase e ma na bra bo se ya na abofo no betwere sa ne ma we nyina wo si enwuma edi echi enwuma di echi eti abofo no twere we nyina wi a Yesu Kristo mu no ye ne ayewo Kristo mu no so na no so abofo no ye cross examination o Kristo ni se obi firi wiase ba Kristo mu a mamenkre ha se obi firi wiase eba Kristo mu a Bible say wabeye abode afoforo ene madada ne atwem etu obi a oba Kristo mu bia first day a ye bo wosu na ma wonsa so ene wakoma na ado homa awurade no boni bia wai ni wiase bire bi atwem nyina no awurade nkai biem dabi on kai biem atwem. It is all about drama kura wo wiase tutu nyinse go ya eda wodo homa Kristo pe na obeye abode afoforo no sa ne ma ne nyina atwem wa beye virgin wo Kristo eni pe ni so ne hu no se wokotwe mpena pen wokobo drama pen wokokum nipa pen wo ya bon hye pen wo yes but wa beye born again de awurade anim no on kai bi na after that abrabon to aso no so te say abrabon to aso ete say uji Kristo di ye me no mi no ji Kristo di ye wie ye no abrabon to aso te say enfonso abem ana say nete na se enfonso abem a anamo pe na watu afa wadwen sa kira ho wasi enhirane wufu a wawu awurade mu efiri sesei eko na chese obi egu wo Kristo mu a eno me na dana so adoforom ene wo bitimi wu na yaye bema efundaka bema tadu efundaka ne de kosie kwabrane yedi kosie kwabrane obitimi wu adanse a yedi fa no nyina ya danse papa hallelujah eti enenwumire no adoforom de me kenyina ne se mumi nyina ntena se na ya nwire ye kra nkwaje ho se daachi eti Yesu Kristo ba obehu yesei anasisi yewu na mepache ye kotono a anasi yewu a mepache wo enwuma be ne di achi enwuma be ene di achi osabakani ya wo prichi wi a na wafa akire agigi nkrofo sika ewo akire na wodi awurade asem no ebokoro no obekwa ne sei obekwa ne sei sabakani a wo na wo sese awurade afro na wo ka awurade asem abrabon de sei obi teme di ade baako ezan nipa be de oho ade baako pe wo ade baako pe ayi ye kan se sa ayi adwene bebre ne nipa bebre de o madwene na ebu nkrofo fa so we ye pen tio we ye pen adoforom me pen ya me de twere de asai ono kra o meka sa adoforom na waye bre adoforom me pen we asai odi yanka odi obu orma sa me pen we asai me sere mo amunto bi mame na nipa ewoso sisi ewoso yi nipa 20y eyesen we me tono be se 3 series na baako fo ma 3 series a intimento se timeto na eye dan ni nipa be se 22 ewoso yi
Me ba beji obi a 3 series. Some de koto pen ba ko pe. On say kwasi ebu. Yo, went in evangelist me who what time no. Went in evangelist me who what time, but I will tell you the truth. Eye kwasi ebu complete. Adan na wotimi kase wo pen we asay. Obi ntobi ma. Na brother Philip Kofi AJ, God bless you. Also, I'm say brother Philip, me pen na say you, me pen na say pen na me de choro no. I say ozo sa say oh 3 series. Okay ne famumu number mame. Ma send it 3 series ama. You me da say. Na me free one ma na me call anti-Kate wo. Anti-Kate say me pen na say you. Intimi me sua de akura me intimi nya yi. Me pen na say na eno so no ono so asend 2 Ghana na me wi a na me call ma me anita. Pen no say na ma say ma de sua ye dene. Na nipa be se bi oho. Na maje Auntie Mary Auntie Mary pen sika me wi a na ma beje ye kan say Alex ni no ono so magini sika me de koto pen ba ko pe o ni nya so pen enye se pen bundle pen ba ko pe me wi a na me call anti-Kate wo ma koje 3 series ni nya so pen ba ko pe o na me koto me wi a na me call ho abiem Abigail ho ana se Madam Janet J ho na ono so ma koje 3 series nyankupo nipa Shata woman, good evening. Nyankupo nipa na hwe krono we ya wo bo enti se nipa no Auntie Mary amame 3 series se memfanto ye kan se pay we bi na memfansua de a Mami Kate e wo se me sa kwa kire ne se minya pen fansua de enti wonto bi mame enso ene awurade adwuma yefo ne nkrofo bi a wo Kristo anim e wa tasefo asase so e de agyenkase na ebu nkrofo fa so obi atopen ni bia ma no bet obefa kira koka kire ni pafoforo se ne pen a wode sua de asai eye criminal wei wode se wu a enwuma pen ni wachi da abofo no betwere wo honsem a enye na daachi ye de bobo okodu o kan okran kire ni pa se ya iripa mpe tieni me say Yes Kristo asem say enjane awufu a wo mawu ewa awurade mu ekọ o hwe me we man of God we difo asem amekan ebia na udi mu fo sachira wadwe you are a prophet of God indeed but who chirenti on say nei sa suatra ne sa adwene we abawo mu na ade bu nkrofo anda wo de jinkrofo sika ewo sumase bibi ya wa nipa ba ko timi fa ho ka eso timi fa kire sa bobon nkrofo bi amane esa gege nkrofo sika ewo anda at the two bottom and then you call yourself as a man of God you call yourself say hunkunkunti mu you call yourself say o pedankwa I pity on your soul you are deceiving yourself and then obi ato ade ama wawie na afi wo sa fa kire akogege nkrofo foforo say me pen we ya asai entimu ntobi me once obi ato bi ama enso yes sir what da so ejije nkrofo sika back door ekremu say yes sir wuntimi to open me say mase matudi say eti odofo obeka wo say gobo amanyuma papa de wachi ananyuma bone Revelation chapter 14 verse number 13 wase meteni bi wo soro eka se enhira ne awufu a wawu ewa awurade mu efiri sese ko na honhom na se ane wo be home efiri won mu brim honhom na se ane wo be home efiri won mu brim na won mu nnwuma eti won machi their works shall follow them their works shall follow them their works abraba ebe boy ye ne ye ni suban a ye beyi na die
shall follow us. Obi timi share obi wa brabo mu so obeboa no. Wonu obi timi di nkomo no ase ne poto. Unyumati wachi. Asem boni anko kafa obi ho ema nipa ko mo a ama no ubeyi ano. Obi person ko mo obi baby edi ne tito na otimi ye awurade adwuma anaso otimi bobra obi so ho kire no o se nipa koro oni su bai o je ne trafie ho a enye yi ana o se no bibiri se nipa chances ebire bi obi to car tie obi to car ene nipa bi dwene se evangelist mikura alliances inti sanity e dia me o me de car no be mame na me de aye adwuma na me de akofa nipa koro ne ma akọ school ni ade wia na me sa de afama ye taxi kaka se de be ya me su mensa be koma no nipa bi fa akire ekoka kire nipa koro se me ni me ho adaache me ni me ho bre enti ode ma me a mentimi nya adwuma no ama adwuma no nipa na amfa ma me ka no amfa ma me enka wo mebusa am se krache wo betimi atwi kai e de ade me ma ya kosuku na wo betimi sa de ya adwuma nka nipa no mebusa me na me to de adwuma na me ye me to de adwuma awurade adwuma me to me kan life so am obi ate awurade adwuma nko na me ye awurade adwuma na me ye me bompa se awurade beboa me tina de bia na me kaka asem no me bompa se awurade beboa me na metimi nya me ka na me de aye adwuma me pon adwuma ma ba ye me life me preach me wie me timba bi wo hu nipa da se ni me bompa ye se me nya bie no obi bua me awurade akoko obi akoma atoka se me de be ye adwuma fa ne ma kosuku na boso me so atu ameka na no so masa de ye adwuma ma me so me sa akoma no manya bia hwe me yere ne mabusua no nipa da se ni aka se mimi nim ho bre na me ye adwuma gold mines ana me ye adwuma Plaster House ye di we nyina na ekoba eteti Kristo mu say we call ourselves Christian men of God. Wasin shame womo wu awurade mu every say eko na honhom no say ombe humie firi womo brem na wono mu nyuma edi wono machi enuma be na medofo edi achi enuma be ene di achi eye nyuma papa ana se nyuma bone se nyuma bone dia sa nkrofo no ombe su atwa jajo ewo omuwu achi se nyuma pa dia waso wo mo be home afiri wo mo brim se woni pa woni bone mu a ohuna mane wo asamado se woni pa woni bone mu a ne kra home wo ewiase we mo dia kopem bra osuri nyankopon be sane se obabebu atasefo ne awufu atai amochi be discipline e wa asamado enti yete asie no momye momoden se ya bra kakra akai no yade betena siama Yesu Kristo ni aye na pede ni yenya wiase ni mu abrabobone ento ho na ye nhwehwe Yesu Kristo mu adwensa kire kwai enya afi na wokodi enyame fufuru achi tienkomudi na se ye bre ho ase na awurade asem ne yetena yie a Yesu Kristo opia ye nwuma no a ye papa no abofo ni edi akire gyanyankopɔ abofo bedi ho adanse edi akire Kristo Yesu abofo bedi ho adanse papa ama ye din akwakopie enkwanwomem medofo enwa be ne di wachi ya brabo te se Yesu ba te sei ye ne ye te sei ya kwa te sei obetina Kristo mu afa kontrase edi boni wosumase obebo Kristo din nanso ne mu eniama boni ayemuma obetina wiase apri wiase adwapade ene niema eye wiase afefede ensumu bako kura ni hono mu a wode bebo anwisia ni nyanka na moborofo hallelujah yanhwe asem bi onipa dasani obaku agudibire nipa yetete asase we so anso say onipa ubewu awurade mu afri sese akono wona abehome afri obrim dina che say owuo ebe pon yen afri asase so yes aka krebi na odumankuma wuo ebe pon yen afri asase so
yɛbɛpam yɛn asase we enche yɛbɛpam yɛn Bible ka ho asɛm. Job chapter 18 verse number 18. Me nkyɛ na mapɔn because me catch you say me point because empabo na me yɛ na no ɔte nti ya na me bread do ha nso baabi a me wo no esirem ka na sɛ wia na ɛbɔ ha no ɛpɛ no ɛwɔ ha no nya sɛ nketo a ɛfara kyɛ sɛ bibia no mo too dry. Empress me pacho good evening too dry nti me no mo na ɛyɛ akyiri wia no ano ɔden nya sɛ nketo akora tie Job chapter 18 verse number 18. Me de ba na wie ya no. Tie Job chapter 18 verse number 18. Wase wo besum no every ehan mu akọ esum. Tie obesum wase obesum nipa. Job 18:18. Wo besum no every ehan mu akọ esum na wapam no every ewiase. Hallelujah. Mepacho tie ensemri yo. Job was say akaka kra bi na me no me enu. Wo besum yai every ewiase we on say wiase han. Yes, say wiase ye han ene ye nyina ye titim. Job was say akaka kra bi na asem no awurade asem no. Was say akaka kra bi ye bre na wa sha to won duru so a Job 16:22 no e duru so a afei wo be pam ye free ehan mu. Tie nyansa, God bless you. Mami Lydia, I'm in a way share life you so. Ewurade asem no yesua ade o. Wase akaka kra bi. Mami, akaka kra bi ne ye be pam wo free han mu. Edwa kosumo. Ye be pam wo free wiase. Ye be pam wo free asase we so. Edwa ko. Ejapon. Ewurade asem say akaka kra bi ewurade be pam nipa wode wo e be pam nipa free asase so. Na no ye pam wo bi ko e. Ye pam wo bi adene koi ye kujana nsamampom quotation bo ma na me pese me kan ya mema oyem ahyehyew me kan sesie ya wo yam nyina bebo brase ya wo yam bebo brase ya bra but me guy wasi aka akra bi ye be pam nipa dasani efrata se fo asase so ye be pam wo efra asase we so na wo nipa se ye pam wo a efiri asase we so a e de ho asem no woka eyowo ye bededaw na abusua nyina rejetew obra bebreye amania ya bebre wo wiase wem ekwan so nante adwuma den emfifire ekukuru hwiase mu yade ohaw atoda kura woni pa kura no aduane a wo kra kondo kura no unya no wadi yare bi timba chew na doctor fo atua wakona aduane yare nti wasi abronsai esunu afira abronsai no so na abetena fom na esoro ho no wo fa ase no nananom na edi afurisane ene na wa hode a wode ti abronsai no so ho bere me ka kire se etamo kam a wo be ye mere ama ye yiwa afira abronsai so abeda ase ho ahodanim ye be yiwa afiri AC dan no a wutim no abetena edan na wase ho no bisa doctor be ka kire wo se AC enya de se beboa onipa wani da so no awie na wai ka kama no a wotimu a eno de ka urade asem kire wa na wo bo hwene na abu afuo no na beto life ya no watwam no ka no a eye esi nwom papa wutie no wo mu no ebe kakra wuntimi mfuro biem o kwa no atwa 7 hwe ebe kakra kwa yare sabia taxi ene ye de wo betinem na eba amremu a awusu di padua no amu ahunu se wiase se ye bana kwantuo wiase ha ye ntra ha nye ni bebere sa wo eti se de ekwan bia bie e de amaye ni ye nya ba bia ginegina adofo ma hobrase betumi a ahanta ne ahomaso no mo me ente so na ye mfa ye bremu aba a ye nya no wiase no ye mfa mo afoforo ye mfa mo awurade ene nadwuma ye mfa nya de awurade pe na ibre bi so a wo pam ye fra asase we so a yenya babia gina ewo Kristo anim okra ni padua no enya homeje ni padua we bewura asasem
okra nipadua te yawo no eno na bekọ agya Nyankopɔn nkyai. Edi se wanye de Kristo pa okra nipadua no bekọ ahohiahiam e wa asama no ansa na Yesu Kristo ba ogya enum da no waboa safo ni nyina no e do makọ akọgugu. Ese enti yabra ba yebo enti nyuma pa na ebedi achi anase nyuma bone obinum no kore pa so won kan kire ni nua media etiso yi obinum no kore nsem eso won ka tia de wo pa de enti no abeda fede pa ya na me ya de ye nua no magidifo obinum obi timi so life no gina so sa wo hu de won ka eni ma mention kom ana tapo ana like ye kan shran se ma kire ho ba ku anya izo ye kan shran se ma kire ho no de sa basa ra eh ne want to gift mame want to gift sa baby we ase adui Ebisi da. Ebisi oba ku ya baby we ase adui ba eni ni pa hia Yesu Kristo e won ya bra bom ye Yesu Kristo wo ya bra bom na wanya odata opportunity na potini me diako wasi aka krego obe sum nipa afri hanmu akosum na obe pamu nipa afri wiase dini na okan to aso wasi na orinya ema ana manana ene ewo ni mamu na sini bia nso enka na tenaye na ne da ebeye enchirima ahodwiri sedi ehu kita wona wodi kan no ampa sedi emuyofo etena bia etie no na de onim Onyankopon no nso ne fani. Hallelujah. Enti Job nwoma no enchirima a obi a wabrabo no wa mo ne Kristo kwan so na obo ase wiase ni bia no wawie ye ebeye basa wawie ye be basa the quotation word ma me kasa me kenkan ba ensem wa Job kan ye no ene niema a ewo ho no e pese wo ye be hyehwe abro so kakra na mri tu fu tie. Hallelujah. Me say enti ba be wu amanyuma papa di achi na se nyuma bone ebi ma kono basawo medofo enhwe bone nsua hwe papa sua wo de di obi di ye obi a no dwena Awurade asemo wo de fa wo to Kristo so na bo bra wo Kristo mo no kurem fa nipa nsam no to baabi na de Awurade aka no wo fa ye dwuma me life 2026 me won yes me si ma dwene pi e wo me life ani Kristo dwuma ho me ma wo bia me say me nyina so e wo Kristo o ka se bia na mhwe odi o ka wi amso yo mate ko jamika so ta se yes enti esase ye mia ye ni na ye ade a Kristo Yesu enwosra mu tumi ne beka ye ho ni de Awurade ahyede so akosi awiye jamika so ta se obi ye sofo obewu ye nka no asem pata ewo na yiase ye nka no asem pata go so asori sika en wodi woye obi abamu nipa wano nso oba ye brabogye polisi ni brabogye de na ko gina kwan so polisi ni brabogye ana woji guni butum uwa di nyuma pa bedi wachi enyuma pa ebedi wachi nurse ni a wo hyeda ene nkofo ya kwan na emaba wa bi no mate group ana mate ho WhatsApp group etu obi nyemu a na odi abetum na wa kire ne se omra hospital ana ne doctor bia ya kwan because wo percentage ewom ana wo directing nkofo ko hospitals ahodo ana abortion na wo gye ho percentage etu be wu amanti enyuma pa we edi wachi abofo bodi ba teacher ni a wono no kire ade a subject yesese wo kire no onkyere no ne headmaster no mu nyina akwa setena no ma ye nhyehyeye yese ho ahwan classes na enu achi no na classes no
Na nya syllabus na mo chire school wo. Na then na mo set me extra money. Mo share classes. Na ase no akoye different. Na je say ye komu a. Ade chire asese o mo chire no mo nchire. No mo de ko overtime. No ma jisika ego bottom strategy. Parce que nyuma di wachi. Nyuma edi wachi. It was say akaka krebi na Awurade asem no obepam nipa every atasfo asase so. Obepam nipa every atasfo asase so. Na yekwa ne shay. Say yepam nipa free asase we su say kinkire yi a. Ebi a wo ye adwuma. Afi yebeba na wo bana ne boho. Baby a wo store krom and wo store ne wa yebeba na gone too soon. What a shock. Obituary na taro. Job chapter 20 verse number 6. Wase tie. Wase se ne kasiye kron kopem soro. Na ni ti ekoka murunkum se de ya. Obeyira kura. Se ne sebie. Hallelujah. Bible tu for se onipa bi betransase we so na obobra bi a wope so obo tene na ebro so obo papa ayi abrabofunu se de yo wo se wo de wo pa gidin giwani mani wiase ni pa nyina nte wonka. Bible se obre ne so a eye Job 16:22 no ebra wa sha to no nkwamfie ni dura no a wo se obeyera wo wiase. Se de kenkan eye Job 18:18 no wo se wo beyera. Said ye na yente eboni din bi mu no. Said ye na yente apostle ko Joseph din bi mu no. Said ye na yente dadelumba din bi mu no. Said ye na yente ye kan se edikanfo bi ni nipa bi a o ibi kura ye busuam ene wo mo yini ni mo kura dodo ene yente o mu din bi mu. Ebi a hono ma no ahuni picture bi na de akai no. Ebi hono ma ade bi a wo wiase wo ye no se flash wadwene mu na de adwase nipa smesi na nko no ote ase a ana nipa smesi eno pe eno kura na yesom minutes yira fruit me no ano no ene na wote ase na hu se nipa wu a eye se ye wo remembrance 24/7 no ache kura 1 week 2 days obu okura ne de no kura no boso me pepepe eno ano yenka ne biem eti Awurade asemu tuya fo se abrabo bia yebo bia no yenya extra careful yenya handa ni dwane a womaso free mu na ba bia yetru bia no yemfa abrabo no to aso makiri so na onfa ne tumi meto aso mai na bia na ye wachi enuma pa ebinum ade didi wormachi no mu ahomeje pam no yenso wakaye momia momode si ebewu amanuma pa di achi wasi enhia no awufo a wowu Awurade mu firi sese koi na homre se ane obehumi afiri wo mu brim ma me nti ubewu amehome sister ubewu ama wokra na home eja o life no so o hweme ubewu ama wokra no atiw mu no akwa homeje pam obi awu 1000 years ni onya homeje o obi awu 20 years ni onya homeje o ana wote wana ode wotwen se o papa ba bebre too sure loto number ana maame ana wokwa ya ma no me denche mberebo hwe maame be yu hu ade kire me papa be yu hu ade kire me wote ase dem na mpo asempa be ye bibi maame na me bre wo wiase wo kogu nsa no yese masa fa Yesu Kristo no ase se wabrabo. Take Jesus Christ as your personal life savior. Now one meal kwam fama and say kopɛ dwuma bi ye kopɛ dwuma ye na Awurade nhira wo sa na adwuma ntwen se wo na na bi wo fa bi na be bru too sure o mɛkyerɛ wo busu afie danda da na me se good bi hye ho o mra me so da na o fa nkyerɛ wo enye dwuma wono abraba obɛbo no masɛm ne nsamwe ne akukukure oboyi wono ne kre huna ma ne wa amokyensɛm wono kwakwa ekura na yemisa ne kwaso. And yes, Adia, you are calling demons rather. Yes, and obey can. You are calling demons. Enti and someone may kaino adofo ma ho brasiem esma me mu sua nyina no e yakoma fam enye wo hye so nanso me kasa se obi Awurade hu no mbo
na wonso wahu mobo ene abehyiam momye mabo nsam mfira ya dwenani momye hunu wiase na yetim no de wo homa dipa momye hunu wiase na yetim no de ebeto nipa momye hunu wiase na yetim no de edi anim ene yewu achi de ebetoto ye Yesu Kristo asem ye no kore ye po ye mpo de waka na sa ne besi se wotena awurade mu na ye bobrabo papa na asem no mienu eso Kristo ye de awurade peyi a wase ye behume afiri ye birem obre bia wo bre Yesu Kristo nti wo bre wo wiase wem ene asase we so no awurade so obehumi wom hallelujah awurade se obehumi wom na mom die wodi ewiase we yachi na wampa Yesu Kristo awohoro akira kwai se Yesu nti obehuna mane na ope afofo de ne wiase anichide ne akira kwai no se nipa no wohume tia awiane anajo obe na yaya de sha nti Bible se ne kese ya kron kopem wosoro na ne tiri kopem mununkum se de mpo a wose san krofo no ombe yira sai ombe yira etise sebie na wona wo hunu no beka se wo hene hallelujah Bible says what man wo be fire kwa enipa wo munim ye no afi no mu bisa se enti asomasi wo hene enie enti nipa beba wo shop ye beba wo shop ni ya tum ni de padlock atum ni de kuja sensen ho na wo bana ebo ho eti sister magi pe ni eti sister funwa pe ni eti akwasi yabu pe ni no awusi mi ti say akwasi be my dear no wo pen wasem kura wo sister yi ne wo dua na ejo wo say enipa wo munim wo beka se na owo hen Job chapter 20 verse number 7. This be was a one wo hunu no e de nini sunya wura wo betima ka se wo hen wo hene wo hen eti e baba shop na wo picture tare ho ufie edimu na etare ho ba bia wo ha da no ne aye wo banner wo poster na femfam da ho you are no more. You are no more. A time will come one, my brother, my breeding. Breeding, can I say, dear breeding, what blah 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 for cry and kem. Brothers and sisters, yes, here movement of one kem me cannot to me a queer name. A kaka crabby Bible say, a nipper be busa say ya what and yes, here to quayo, a quabruchiri, and I see a concry, said your member to Quabesha Tamalino. Ubuko asoro wo wood villager wo say evangelist ujewra wai obi abeka so oposirim ene de ene da so wo se mesa back na se yetu kwan kọ akwantu ayensa ma wiase bie mu a ba chew enipa nyina beka se asmesi wo hen yes wo wu asmesi wo hen yes wo wu di ne siye yes bu obi nim de ye adechi na so am sorry ma me se da ye bekasa asem na kire no na aye hu breathing no okay breathing that just say Christo mother for no okay hello breathing enye breathing me na me can ye breathing breathing me can ye say ba ya wo hu breathing breathing okay Brethren. breading na say nya breading okay yeah breading okay yani you say what am say school pa when they breeding bleeding me dey na bleeding me so me ntwa won ko TikTok wo man grofo be sere me why you school na change bleeding and you breading Mami Janet okay we dey me real life na no abekere me because obe piare na wase obe yene yo No come here. the opposite when you papa mate me no sua ni ye
Mission AI for na AI for the no crowd AI for enti ye wi amema match me pronunciation yi God bless you my point wi turn that boy the mama kan kakra bi na memfa ensi o say obeyira kura asese be na wana wo hunu no beka se o hefa obetu no obetu akọ se dade na orenhunu bio na obepam no akọ se anajo adehunu eniwa ehunu no ehunu bio na ne trabia ehunu bio na ne ma bepata mobrofo na ne nsa adane na hode ama ne mrante bremu ahoden ehye ne nompema okay enti bible say ebre bi beso a odomankuma wo bepon ya free atasefo asase we nyina so na ne ma ebe pata mobrofo enti we yase entokwa ne ade besisi wa che kan say wadwapade ho atwede bo ene ade obegya wadwapade mankyirima dia wo bere wo mogya ni umranti birem wo kan 10b no 11 a wo se ne mranti birem ahoden ehye ne nompa mama no afi ni nyina wo se afi ene no ebeda dotie mu tie 11 wo se ne mranti birem ahoden ehye ne dompe amama na afi ene no ebeda dotie mu asam ne yamawreho ahoden a ye wo nei ayede koba mamatwo me ho ofe metu ahurihuri manim ye kama metu chi ye fatame me she space ye fatame ye cancer space ye fatame ma de bia me ye bia na ebo me kama metwa 7 a wose awurade asem se wa hoɔden omranti birima hoɔden medofo omaba wa birima hoɔden ya wo mfa awurade asem nye hwe ye ka awurade asem kire wa no a wo so ho ato aguno wose etamo kamwa wodi saa niema we nyina bekodo team Job chapter 20 verse number 11 I want to atwro was wodi saa niema we nyina you shall return all of them in dust wodi bekodo team efise mu no yi wo free na de wodi oni padua beye suban ne atwere ne abraba ye beboye no emu nwumadie no ene na edi wachi ewu wachi na se eye papa Ewurade abofo abeso sede oso a Abraham edene ko oso a kan say ohiani no eko Abraham kokum nti ahofe nipadua no ebra ho odin no fa ye Ewurade apede Job chapter 20 verse 11 wase wa ho ne wa ho odin wa ho odin wonya ne wo bi enya ho odin di guma so ya na me ya obi ahoɔden enduro no oto an wode fama obi ahoɔden awowo no wode nuwi obi ahoɔden awowo no wode ebo akohwibra obi ahoɔden awowo no wode namba bia enye ababa awa ma me ene na ahoɔden wo ho obeko na oguwi a wonya ahoɔden fa nya Awurade adwuma no obende etia no obi ka se ana me transi agimania na me dru me mpanin fie so a akokora masa you stage one wudura o sakra Awurade nye won sakra ne ntumo o se me kan okora nsem na kire you stage one wuduru na wan sakra na afia wo bewo wa ho ode asa afia na do ho be ma Awurade na da bi o Kristo so o be dey o be ye dey edinaya wa kura wa ahode a mogya asisi wo ho so no ena Yesu Kristo hiaw se wo ba be wura ne mu no abeto dwuma ma no e wo na sori fie na wadwontuo mu no ahye nipa enkunai wo matimi anya ne da so o Kristo wo ne ya ahode a obetima beto dwuma no wo de tibia ba rensa wo de tibia ba ne mema hwika so chiribom de onima ne Valentine Day de onima ne Easter bronya bebia ne gi die bia wo bia no okọ meboa na wabo adwama nya yare na wo mfempade nyina hwinhwae na wo voice abo ohwena bo afi na waba Kristo se wasakra masa adwen sakra bo amesi Awurade nyintum dia enipa ni so de kwakobo so but Awurade nyintum entina osenkafo se ka bofo omrandi birim ansana na bone no adu nti woti asie yi ya hode kura wo no
besum Kristo. Ene na ho odi a obetime preachie. Ene na ho odi a obetime board drums ewo nyame mu. Ene na ho odi a obetime so speakers akọ evangelism. Ene na ho odi awurade betime na ho odi ama odi aye biribie. Na seze wuti we ya wo wa ma ho kwen na wadu peni fieso ahoden na sa awurade be da fo mu aye biribi. Untimi ni sofo, untimi preachi, untimi ntodwom. Untimi kwa ye adwuma mfa wusika emwa nyankopon adwuma ene afoforo. Yesi wa ho odi asan. Wuti Kristo fie woto we dey. What the whole day? It don't waste your life, don't waste your energy, don't waste your lifestyle on a niyama, a ye wiase niyama, and so radiani. I was so ninja Kristo wachiri. Na unipa wachi, inyuma bedi achi. Se unyuma bedi wachi no anya papa. Ukra bi huna mane ewa samado. Oso wa ho odi ekita we nyina wo de be kwa asase ase je me ho ofe be ma ba we ba mempe me ho ofe be ma we ba mempe ma ho ofe ti me sa mem na wo bo ma todwe wo sa mem ma todwe na wo je wo ho me na wo wiase na di wiase afefe de esese wo ho ni nyina e do be kwa asama do obenyansa fo di be yankana sem maka che o se na point de na me to ma sam so be mi be si message aveno be che no e ya se misa ye be wi me pa che okoda twene ho 24/7 bisa wo senti wo be wu amanwuma pa di wachi media no so obi wu na adofo bi kusie no a ya hwese di city obi timi wu ne ya pa drop ano ne de akosi funura no ya se be wo kone sei de ye ni nipadua kra no asemu hwe de ye no na huhu ono so ni nyina so momi afia homa Yesu Kristo na onfa no tumi ne nkaye na omoaye na yentimi so papa na da enuma pa di achi awurade hu yemobo no meti ampa na onti mpoto sere papa no tumi aboaye na ensi eye ewo Yesu Kristo. Amen. Amen. Obeku awurade ensha dodo a wo so no nyere awurade ensha ene said by Yano no Ayamoson David Ujura ubetime after doctor we commence so cover with place also the life is for TikTok Ghana time 8 p.m. na ya be chewra ya na so de ene de number ubetime asend or request abaso na pekeo ebre mu ya bra ye biemu mu bia so ka ne de kakra a wote unim na be biet my kama quickly mamenko eye menua ba akua eye adepa ho na de menya no nti obekua Kristo asundwe nka So, the memory of you. amino If I mama to swim them, okay you see, your tea bi aka Kaka with me fire and say, Yabako, that what's in me. Say, Baya, Yanko for Bana, Yanya, Lane Chain. Apple. And when I dear meeting me fire, it was my mamma to swim them. why are there Maybe I can't share. oh okay Kaka meet me fire. yeah that's it kakra ultimate find awurade I like the man say, the main shop. Not for Swa, the previous. medase obekua awurade nsha ma wo se obadwa adwa okay majoso medase na obekua me baje WhatsApp be Uku Jare. obekua WhatsApp be Eba so meko. hey medium a Me pa cho meko. wow wow for how long Pa cho meko. mekro wokum be say ni Meko. like what call wa sorry no be say how many years ni Meko with me. me no wa shiada Meko 10 years ni. like me no wa kasada me no wa shiada Aso wada minimum. Me pa cho David. By minimum. oh okay
Maybe more perfect. I don't say yes. Oh, okay. Nancy, you call can I say? Just on share mono lady be a barman chain because I also just also yeah. Lady Bako barman chain. No so I never one call. Melcro, yeah, no also Melcro na. Also acquire something for 10 years. Nam castle no crana. A was wow. Oh fine. You better the beni about. You better come say about Sram. About what shit. And I say, God bless you. My man call Mommy Kitty so. Pa. Hello, Mommy Kitty, everybody has been drinking. Enka papa. Na me show pie. Na That's message it. die. Emu du ankasa. Yeah. Na message na emu odu na ye very powerful so. Ye nwuma edi ya chi ene say. Emu ye du ankasa. Enwuma na eno ne akohwibra. Enwuma ne kronobo. Enwuma ne wi no mana. Ana enwuma na ebi ne ayi. Akohwia ebedi ya chi. Na asɛm ni mu odu paa na da bia wo kasa wo hia te sɛ platform a so na menim sɛ mmere pam no Nyankopɔn so bɛhyɛ ne ho animuonyam na wakasa kyerɛ nyame ma paa ne ne enwuma edi akyi no enye because me bla wo no ɔnom wi no wo sa yɛ galamsey na wo wu yɛ no papa efura ya deda no aneteɛ ɛne wi edi aboa na no enti ɛkyerɛ nnwuma paa wo ba asase so ɔbɛyɛ ne nti no krampo no enya se ye ajaje na nso no kura kyerɛ bia wonam enwuma obɛbɔɛ no wa bia ya deda no hu funu sɛ funu na da hoi anwea sɛ galam sɛ funu mo ya anwea adwuma ne nti no matete bia ya hyɛ na tare no matete anwea sa asra ne hu nyinaa ɛde wi abɔda no enti obɛ wi ase ne nwuma paa ne sɛi anyway abraboi enti nyame nhyira papa sɛ Awurade mmoa yɛn na wɔmfrɛ yɛn ni wɔ wiase na Awurade nnwuma pa no sɛ yɛbɛfiri wiase a nnwuma pa bɛdi akyi ɛwɔ baabi a yɛn nam biara nti nyame nhyira papa ɛnɛm asɛ din deɛ ɛmu odu ankasa nyame nhyira bebree wɔ asɛmpa a de abɛyɛ na mema nyame nhyira Amen. Yeah, so nhyira bebree yɛda adafo no mu ase also who will be can obetime afro ede abaso ebra aka menimo no esha enti owo bibi kan obetime afro abaso na also abeka bibi ebia we na mesua firi mu mesuma futuo nie dia mede tusu nie na bibia atime aye kama eye mosomfo eye evangelist David dodo na frame doctor na say ojewura media no so de oka ojewura ebia wakame across any video bi what say eka ojewura me no ehye Mr. videos I say Matia yeah na mi huni pa koro akwa ni nchere bu okay okay ya penyi kwa kada penyi se takada aje ni Penny say takanda wa home ya wo se me Penny say takanda chai they are no preaching or kind me ba chai wow what can I say like what can I say nenshe yunkra what can I say me ba chona wo preaching na wode wo de ne yam fato ho anu wo di preaching anu wo di preaching anu like okay say wo preaching there come on like what is like when ka say so preaching there come on dan or kai wow that yourself was it mano edurachiri yourself baako yourself pene baako a o mekro ene se yenu abai kana se adwuma na ayeye no ekwachiri nti ya dase
Mame me answer me come myself no mame ko me mame Janet. Mame Chris aso bi nka. Amina Baba and Council. Did say You wala. and Sharp. Go pardon. No, 520. Auntie. Eja, do be tired, say, a young French. Na ɛsɛ ɔbaa deɛ sɛ wɔnkɔ so a ma wo nkwa ne ahoɔden ne animdeɛ n'ani nyansa ne n'asɛm mu ehunu mu ɛsiane sɛ obi etumi de just one quotation obetumi de apirikyi bɛyɛ more than 1 hour nso wotumi sɛ yes ɛnsɛ no wɔ mu obi nso bɛtwerɛ bɛyɛ sɛ 10 to 20 nso so no wotumi sɛ wonya mfasodeɛ bi amfi mu wei kyerɛ sɛ onyankopɔn wadom wɔ n'asɛm mu nimdeɛ ɛsiane sɛ wokasa wie a yɛagye nea wayɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛsakra ɛna wɔnka nkyerɛ ne ho sɛ asɛm no wei deɛ ɛyɛ me dea ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛma ne bɔ abrabɔ a yɛnya yɛpɛ ɛyɛ yɛn ho biara wɔ wiase na mebusa sɛ nti nka saa time no ka onyankopɔn gyaa yɛhyɛ ɔbɔnefoɔ no nsa na nka yɛwuiɛ a nka yɛkɔbu yɛ akɔntaase so ɔho na obiara mefa sɛ ohu yɛ mmɔbɔ na bɔne a yɛtwa mu a ebi koraa yɛnnim na ɛda so ayɛ fodie wɔ yɛ abrabɔ mu no ɔmfa nkyɛe na ɛberɛ a yɛgu so a yɛtwitwi n'anammɔn ntutu yɛ akwan nyinaa pɛpɛɛpɛ ma yɛ na nneɛma nkɔ yie na papa wohu sɛ asɛm a woka baako ka sɛ obi bɛtumi atena sɛ abɔ ne brabɔ saa na wɔbɛwu afei na ɔsɛ ɔde ne ho ama Nyankopɔn onim sɛ ndrɔ adua yi da na mene me bra sɛ Nyankopɔn adom me bra wɔde kan wɔbɛdu Ghana na mene ne ka asɛm wɔ mu ɔka the same thing no ɔsɛ ya na awerɛho obi so bɛtumi akɔ yɛne wɔ paa na wɔbɛwu a wɔbɛhwɛ ne yɛ ma ne communion ne yɛbɔ n'asu afei na wo no woanyɛ hwee ama Nyankopɔn wode wo ho ama abɔnsɛm ayɛ bɔnsɛm adwuma na wobɛwu deɛ a wopɛ sɛ Nyankopɔn yɛ sɛ nyɛ n'adwuma na abɛyɛ nti ne sɛ wosan ɛde saa asɛm no baeɛ no ɛyɛ me de papa na saa ne papa yɛkɔ so mmeranteɛ ne mmabaawa sakawa ahodoɔ obi tumi di bɔne saa afei wɔ ɔsɛ mepɔɔgyeɛ wopɔɔgyeɛ sɛ ɔfom nnipa yɛ nneɛma ba ne saa gye nkurɔfoɔ sika na afei ato sɛ waka wo bɛyɛ 6 months a wobɛwu a wɔsɛ mehwehwɛ asɔfoɔ sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma mena me ho tɔ daabi o yɛnyɛ Nyankopɔn saa nipa na wokɔsom na wokɔyɛ n'adwuma no kɔkɔgye w'akatua afiri ne hɔ sɛ woanyɛ Nyankopɔn adwuma nti wontumi nya Nyankopɔn akatua bia na ɔno deɛ yɛanna yɛwɔ obi a agye sɛ nea wayɛ n'adwene sɛ nipa wei deɛ mɛgye no ɛno deɛ yɛntumi nka ho hwee na nyɛ saa deɛ a ɔwɔ sɛ yɛhwɛ abrabɔ yie yɛnyɛ nea yɛpɛ ne yɛnka so meyɛ na nyamboa afeda masesa na mede me hɔ ama Nyankopɔn wonim deɛ ɛda w'anim twɛn wo sɛ afeda no anto a wobɛyɛ dɛ nti Yehowa nhyira wo na asɛm no deɛ ɛkɔ maame nti me deɛ makyekyɛ me deɛ de abɔ me ntoma ne sɛ pafuo nti mede kɔ na mede akɔyɛ adwuma no nim sɛ yɛn nyinaa nso yɛafa yɛdeɛ ɛwɔ mu na ɛfiri saa mmerɛ no yɛsrɛ Awurade sɛ ɔma yɛ ahoɔden na deɛ ɔde adom yɛ bi ɛbɛtumi de ayɛ n'adwuma ahyɛ ne din animuonyam bia no yɛbɛtumi atu ho anabɔ na yɛn nso yɛde wɛ anyɛ pa Yehowa nhyira bebree papa yɛmfa agyidifoɔ nyinaa Amen. Amen. Yada yamame Janet so ase papa ɛwɔ futu ya wɔde aba anasɛ nsɛm a wɔde aka ho ɛde ama love baby a wɔbi a meda ase pa gu so a wɔ like program worship bless you ɔba osha Sushana nso yada ase Yusa or life no so dodo wɔ so nyina mo dɔɔso metimi bɔ mu din yɛ meka no sɛ Kristo ɛnhyira obi bia ɛwɔ ane den na wɔde bɔde sɛ na meka no ɛyɛ bia wakame across a video bi ana wakote sɛ obi ka ojewra ɛyɛ mia when me a we try videos ka ho gidim videos ahodo
yɛtwa gu YouTube ne TikTok ne ade na ɛyɛ wawa. the dwumadi ne sɛ me promote the word of God through the media.